Wobɛtumi www dot ɛso atumi akɔ ɛyɛ nkan wadwenkyerɛ no 8 9 1 Nta no ɔ ɔ. Kɛseɛ yɛ twɛ ɔba som wɔyɛ me a kwe. Asɛm no yɛn dɔ. Owura Charlotte Osei asɛm na me afa mu anka yɛafa apepa ho baako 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 kyerɛ sɛ ɛhwɛ sɛ yɛbɛbobɔ re wei sɛe ɛkyerɛkyerɛ ne ahyia ne ho ama yɛbɛyɛ o ad ɔ ɛ kyerɛ sɛ ntra ne bɔ nko nyɛ nkwadaa ntra ne bɔ nso ne bɔ ne bia ntra ne yɛ na ɛnya toan ɔfee wɔ akora no na sɛ woyɛ yɛ sɛ electoral commission ɛwɔ Ghana ntorɔ na wɔ mpira nneɛma wɔ se nka nsɛm wɔ mpapapa bere a There are some threats. Careful. Difficult. Kɔ sukuu no so paa ɛna wo akonnwa soɔ paa. Saa maame no wɔyɛ NDC ni o nhwehwɛnim biara ni so yɛ hodohuru adansɛm Mister Speaker dabi wɔse ɛno so wɔyɛ NDC asɛ o meto aba deɛ ɛno MP die mpo nni n'adwenem. I woke up to posters of me having contested. I don't want to be a good member of political party. Kane no ɔno na ɛyɛ titenani de ma Electoral Commission, Owura yere Charlotte Osei. Ghana adehyɛ som wɔ no ɛneɛ nsɛm ɛyɛ ɛyɛ berɛ yɛka nokorɛ nko a aban atabiri contract bi a twe na ɛnyɛ obiara nso ɛkɔm ano ɛwɔ mu ɛyɛ awerɛhosɛm Mahamadou Bawumia no awieɛ no sɛ bɛdeɛ mɛyi ano deɛ anto atumi akabɔ wɔno ɛna agya ɛyɛ nokorɛ dɛ wɔka sɛ ɔnya bi sɛ pa so na ne nsa na se aban aba a NDC amanyɔkuo no mpo ne so deɛ a ɔsɛ ɛho nhia koraa ba bɛkyerɛ sɛ sikadie bi akɔ so wɔ bɛka no prayer de ama ne Telling you that he was the vice president of the republic. I want to elevate corrupt party NPP amanyɔkuo no flank ba ka Ɛbɔ ne mu ɛ ama wɔn wɔ mpanimfoɔ mɛhwɛ mpanimfoɔ na ntɛm sɛ ɛbɛyɛ boso bi sɛ mpanimfoɔ a wɔreyi gata nti dagya kɔ mu hwɛ anim nka apayɛ mbrɛ mo nsra bɛm adehyeɛ aduane wɔ mu nya adehyeɛ bi yɛ te mpatam hɔ yɛ a wɔn deɛ wɔn fie wɔ wɔ hɔ kyerɛ sɛ wɔn nso the same thing baasefoɔ twene the same thing sɛni ma esan etia roman mpatam hɔ no. Kwan no ɔmo twa agua debi a ɔmo atwa adwuma no nso ayɛ den ɛna ebi wɔn nso akɔ bu aa ne yɛn ho kyerɛ yɛn wɔ ha ebu bɛyɛ aa. Adehyema mma na wɔ ɛyɛ na ne nyinaa ɛne sɛ hyɛ regulation tintim de ato na wode wobɛduru hɔ ɛɛ mframa ne ma yɛ sa akɔde no kɔma wɔn soɔ ɛɛ trɔtrɔ tent no ɔboa no wahyɛ no tumi sɛ yɛ mu no obie mu ase wɔ ɔgye si o ɛ ne wɔn nso yɛ wɔn ahema ɛte si mu ɛsi o Ghana yɛ papa nka wɔ ne ho a so ɔmu ni wɔde bi ho ɛ ɛ. Wɔn yɛ yi deɛ no yɛtumi kye no ɔso nipa na wɔn. Pɛ adwuma na wɔyɛ. Fra gye wo ho sei nti wo. Sɛ bia yareɛ bi saa. Akwantufoɔ ɛna agya yɛto aso biam bi mu saa na ɛna ɔmo. No wɔ saa ɛɛ ɔde obi a na atumi ayɛ dɛn aba ebia ɛbɛma na ne yareɛ no akyi woyɛ mate so ba so ne yɛ a wobɛfe ebi nka no ɛno ɛsɛ wo nso wodwa. Station ankasa koraa wo ne wo mate no koraa mfo kaa no ɛɛ yɛkyɛw. Ahyɛnkafoɔ no bi na wote mprɛdua so ntuni no yɛse wo mate ni a wosɔre a wonware na wobɛyɛ obi a ɔte hyɛn no mu no. Wote ne nkyɛn bɛka na ɔm week koraa na ɛda so hyɛ no nti ebu ɔno koraa na ebi aba ne ɔmo ndware koraa na ɛyɛ okay because baako na passenger bɛ. Ndware ɔmo eti na ho. Sɛ ɔsɛ wɔn su kakra bi a wɔde fa wɔn hwam ka spray no ɛno yɛ normal. Deɛ nti a I identify wɔn. Wɔn ta. Ɛɛ. Bɛyi nka omiamia no omiamia no. Wa. Ɛɛ. Onya pure water baako a wa ɔna hene. Ɛbɔn no. Ah, ɛyɛ na adwene o.